Ɛno nti no ahwɛfoɔ, yɛnya pii ɛma Asante Akyem Agogo, ɔma Sarah Akoa ɛwɔ ha nom nso, yɛn nyinaa yɛte sɛ ɛnnɛ no ɛyɛ ade a wɔyɛ wɔ ha. Ɛno nti yɛne no ba bɛtwetwe ɛde afa ho ne yɛbisa no nsɛm baako mmienu bi ɛde afa adwuma yi a ɛnnɛ wɔyɛ ho. Honourable Akyem Agogo, ba Mepakyɛ nya no nteɛ sɛ moreyɛ ɔman adwuma ɛ ne de yɛhwɛ yɛn nyinaa yɛdi ho adanse sɛ yɛ ampa ɛrekɔ so adɛn nti na moyɛ saa nsiesie. Medaase medaase sɛ wama me saa akwanya yi a me ne wo redi nkɔmmɔ yi anɔpa yi. Ɛɛ His Excellency President Kwame Nkrumah n'abusuade mu no, Wɔto bosome biara da a Saturday a edi kan sɛ mansin biara besiesie ne mpɔtam mu. Woyi nyamesom pefee a ahomegye wɔ hɔ. Enti ɔmanpanin anisoadehu kɛse paa sɛ mantam anaa mpɔtam biara besiesie ne mpɔtam ama ahomegye aba hɔ. Ɛno nti na nnɛ Asante Akyem North yɛreyɛ saa clean up exercise yi. Enti wohu yɛn aba deɛ ɛteɛ. Yehowa bu yɛn ase. Bio nso, mɛbisa sɛ, ɛno nti no, nhyehyɛeɛ anaasɛ ahoboa bɛn na mode gu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ mosi resiesie ha sɛ obiara ntumi nsan so mmɛsi rubbish biara biara no bio? Meda ase. Ahoboa deɛ, wei deɛ yɛde nneɛma nso agu akwan mu paa. Me as MCE no, mede ato m'akoma so sɛ every month biara mɛhwɛ ama yɛayɛ clean up exercise no. Ɛnnɛ deɛ yɛ starte firi yɛn main lorry station yɛde kɔsi Amani kurom lorry station, ɛhɔ na ɛyɛ yɛ point a yɛbɛwie. Na nneɛma a yɛde agu akwan no bi ne sɛ ɛduru time a yɛyɛ clean up exercise a, me make sure sɛ yɛbɛbɔ dawuro wɔ Agogo community no nyinaa, yɛkɔ radio so ne yɛkɔ FM stations ne radio stations ahodoɔ a ɛwɔ yɛn ha nyinaa, yɛde car nso nante de yɛ announcement sɛ ɛba day no deɛ ɛduru hɔ a obiara to ne shop mu na yɛn nyinaa yɛmmoa na yɛmmɛyɛ clean up exercise no na ɛnyɛ kamakama. Enti ɛda biara ne baabi a anaa beaeɛ a yɛkɔgyina de yɛ clean up exercise no. Enti ɛnnɛ deɛ wohwɛ a ayɛ massive, obiara yɛde firi Dwakesɛm soro hɔ a ɛyɛ main lorry station na ɛba. Shops a ɛwɔ kwan ho deɛ, yɛatoto ne nyinaa mu ɛfiri sɛ yɛpɛ sɛ obiara ba na ɔbɛyɛ bi na ahomegyeɛ no a mampanin ka no, yɛn nso yɛanya saa wei no bi. Enti nneɛma a yɛde agu akwan no bi ne no. Ɛna wɔn a wɔtete gutter gutter ho no nso no, yɛne wɔn kasa na megu so ne wɔn rekasa sɛ wɔn ara wɔnyɛ watchman. Mo a mogyina hɔ a mohu gutter yi, efi ne ade, enti woyɛ a yɛbɛkye wo anaa yɛbɛhu sɛ wode wo bɔɔla, nsuo amena a wode nsuo baeɛ anaa wode bɔɔla abɛgu gutter mu no, yɛgu so ne wɔn kasa sɛ woyɛ a yɛkye wo a yɛde wo bɛfa mmara kwan so na mmara ne wo adi. Nti yɛgu so nso retu saa anamɔn no. Nti yɛda ase. Mepakyɛw mo hyɛ aseɛ sɛ bɛn na ɛbere bɛn na mo bɛwie? Yɛhyɛ aseɛ anɔpa 7 o'clock akyɛ a ɔmɔ 10 na ɛsɛ sɛ yɛwie na obiara akɔtoa ne dwumadie so. Mepakyɛw nti wohwɛ citizens a wɔ anaasɛ temamufoɔ a wɔ ha nom sei a, nyimpa na ɔmo hwɛ anim sɛ wobɛtumi abɔ dɔm no ase ama dwuma no atumi akɔ so no dodoɔ na ɛwɔ ha nom? Mepakyɛw meda ase. Nnipa ba ɛnɛ, nnipa a na me expect wɔn no wɔn nyinaa aba. In fact, ɛnɛ deɛ ayɛ massive. Yɛayɛ bi no by this is the third time mayɛ bi wɔ Asante Akyem no. Ɛnɛ deɛ yɛ superb. Nnipa no a ɛwɔ ha no yɛ incredible. Ɛsɛ wode compare deɛ wayɛ atwam no, ɛnɛ deɛ. Ne nyinaa nnipa ba, but ɛnɛ deɛ no nnipa no ɛdɔɔso saa. Mepakyɛw yɛbɛda wo ase. Nso meda ase. Abusuafoɔ, MC de ma Asante Akyem Agogo, Honourable Sarah ɛna mote ne nka sɛ yɛne no redi nkɔmmɔ fa ɛnɛ dwumadi a ɛrekɔ so wɔ ha. Ahwɛfoɔ, yɛasan nso anya asɛm bi ma Honourable Nixon nso wɔ yɛn nkyɛn na yɛne no bɛdi nkɔmmɔ ahwɛ nsɛm a MC Sarah ne ɛkaeɛ. Ɔno nso deɛ ɔwɔ ɛka no fa anaasɛ n'adwenkyerɛ ɛne nhyehyɛeɛ anaasɛ akɔm ɛgu akɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ ahonidie ɛbɛtumi amaintain wɔ Asante Akyem Agogo ase. Okay, anɔpa yi deɛ yɛbɛkyia mo atiefoɔ ɛne obi biara a ɔhwɛ yɛ across the world. Yɛbɛkyia obi biara. Na ɛnɛ yi deɛ mo hu wei a, it's all about the clean up exercise. Ɛna yɛn ti nso, there has been a directive from the top. Ɛna ɔno nso ɛyɛ ɔbaa pa a ɔwɔ constituency no mu no. Waboa yɛ a directives no efiri aba no nyinaa, ɔmo make sure sɛ the president yi baabi a yɛte yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛdi so. That is why we are exercising the clean up exercise. So what I say, nti na yɛnya wei nyinaa wɔ ha. Nti mu yɛ bibi ɛnyɛ bibi different bi a ɛyɛ clean up exercise a president say. Every first week of every month bi a woyɛ na koko agu adeɛ. Yɛbɛda ase. Ɛno nti no, MC ɛka nsɛm bebree ɛfa obi wɔ hɔnom a ɔbɛka sɛ deɛ MC kaeɛ no ate sɛ temamufoɔ anaasɛ citizens no, ɔmo mu bi ebu mmara no so a, asotweɛ bɛn, asotweɛ bɛn sɛ mo san si so dwa mman, asotweɛ bɛn na ɛda hɔ de ma saa nipa no? Punishment yɛ bebree wɔ hɔ. Because nso obi wɔ hɔnom a program bi sɛ ɛkɔ so a, yɛate paa sɛ yɛabɔ ho dawuro sɛ ɛba sɛ bee se ba saa da na ɔbɛka sɛ ɔko na afi saa da so na ɔbɛka sɛ ɔkɔ akɔdie ne shop anaasɛ ɔkɔ akɔdi ne nnwuma aka. Ɛno nti na pɛ sɛ yɛsan si asotweɛ no so bio. Deɛ mɛsan da so biom na ɔkɔsua ɔde aba yi. MC yɛayɛ ade bebree. Ɛyɛ before sɛ yɛ embark on this program no, ɔyɛ announcement bebree through the social media platform ne the FM stations ɔyɛ around. Nti obi biara a ɔwɔ Asante Akyem North biara, especially Asante Akyem Ɔbaako, bi anim sɛ yɛyɛ criminal pesticides. And then there have been a sanctions bebree wɔ hɔ. Na ɛne sɛ no being an assembly member of the area no, mayɛ worried kakra because ɛbaeɛ no, nkurɔfoɔ bebree, ebi mu koraa nyɛ part of us, but ɔmo na ɛyɛ fi no bebree. Nti MC de mu agu kwan a ɔne sanitation officers akasa sɛ obi biara wɔ fi na ɔkuro ɔbɛtu wu agu bɔɔbuo ne kwan so ɔbi biara no, ɛyɛ sɛ yɛma n'asotwe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a it will serve as a deterrent to others a ɔmo nso nyɛ fi no bio. Adakoro ka kyerɛ fa camera no kyerɛ a, ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ zoo lion ɛyi foforɔ esi hanom sei. Ɛno no, because of ɛno no yɛ dwumadie no nti na mo wɔ ba bɛsi ano bi anaasɛ ɛwɔ ha da? Yɛ maame MC Abosara Mako a ɛyɛ dwuma pa a wɔdi nti na wohwɛ a na no baako ayɛ ma na MC nso asan request biom sɛ wɔmfa ntoa dwumadie no so, because ɔse nnɛ dwumadie no yɛwie a, ɔntoa so biom. Nti that is why a yɛnyɛ new container yɛ abɛyɛ a yɛde toa dwumadie no so. Yɛhu biribi a ɛyɛ MC. Yo, yɛbɛda wo ase. Abusuafoɔ, yɛsan so yɛ Honourable sɛ akɔdeɛ wɔ ha. Ɔno na ɛyɛ New Town Assemblyman na ɛfɔ n'adwuma deɛ no ankɔ so wɔ New Town baabi ɛkɔ so, nanso no waba wɔde aba so wɔde ne mmoa ɛreba abɛtae ɔmo akyi. Ɛno nti ɛbɛbisa Honourable sɛ ɔno nso asɛm bɛn anaasɛ nisuade bi bɛn ɛna ɛwɔ ɔwɔ de ma mpɔtam a ɛne deɛ ɔmo gyina a ɔmo yɛ saa adwuma yi. Deɛ ɔmo nua ba bɛda ase na mada mo nyinaa mo ase. Ɛyɛ nokorɛ, wohu sɛ wonya kandini a ɔno bɛ dwuma a, sɛbi ɔmo a wodi n'akyi nyinaa ntumi nyɛ akwadworɔ. Yɛ maame MC Sarah Mmoakoa, ɔbaa yɛ nkyɛn, na mmom adwuma a maame no yɛ no, nkanka ne sanitation deɛ, ɛsɔ ni paa. Deɛ wohwɛ a, Ghanafoɔ adeɛ a ɔmo mpɛ paa ne sɛ yɛtu yɛn ho akyɛ ɛyɛ adwuma sɛ bia yɛpɛ pɛmpɛtɛ mu, ɔmo mpɛ koraa. But wohwɛ number aba, almost bɛ 2,000 people ɛna yɛ maame yɛtumi yɛka ɔmo aba. Ɛkyerɛ sɛ maame no ankasa tena si gutter mu ɛyɛ adwuma no bi na wabɛtumi aka sɛ ɔnyɛ ana. Enti as assembly member me mu New Town, Asante Akyem Trasacco fo assembly man ne me maame yɛ biribi a ne ne nkɔ yie. Me so matu me ho asi hɔ sɛ na ɔtwe bia ne mpɛtɛ mpɛtɛ mu so me deɛ me me gyegye bɔɔla na me so makɔto agu. Enti me maame no ade adwuma no a wayɛ no, ɛte sɛ deɛ ɔtwa fufuo no atɔ nkwan mu. Nneɛma adwuma no ano ɔyɛ nti maame boa nkɔ yie. Maame no ɛrebɔ adwuma paa. Adeɛ biara ɔyɛ a, wonim sɛ assembly members no, ɔfrɛ obiara one after the other. Obi wɔ hɔ a, ɔbɛfrɛ twice sɛ, "Honourable, Nyame adom a, ebi a na awɔtwe a ɛbɛsi no yɛbɛyɛ adwuma no o." Bɔ ho mmɔden ara sɛ ɔbɛba. Wompɛ wei pɛ deɛ, maame no yɛ adwuma no, mom yɛn nyinaa ntaa n'akyi. Na deɛ ɛyɛ ma awerɛhoɔ ne sɛ, obiara ne bɔɔla a ɛyɛ ne fie a yɛ maame apɛ skip containers asisi mpɛtɛ mu a wokɔto gu a, teku ne sempoa a wɔbɛpie nti no, wɔnyɛ no saa. Anadwo kodɛɛ na wɔaba abɛto bɔɔla agu gutter mu. Saa ade no deɛ, me deɛ m'ani nnye ho koraa. Enti ɛnnɛ a wɔasi so dua sɛ saa bea wɔde task force, task force no wonhu wɔn o, sɛdeɛ wɔayɛ sɛ nsamanfoɔ, wɔn tetɛtetɛ, yɛkyee wo ara, wo ne aban na ɛkɔdiɛ, ɛnyɛ saa na maame no kɔ o, na mmom yɛamfa mmara anni kwan mu a, ɔnyɛ yie a, ɛɛ, ɛde nneɛma bebree bɛba. Enti yɛsrɛ yɛn manfoɔ sɛ, deɛ yɛn maame no yɛ, yɛn nyinaa yɛntaa n'akyi. Sɛ bɔɔl a yɛtutu gu basabasa no deɛ, yɛnnyae na biribiara ntumi nkɔ so. Me nsa rebɔ n'aba so because deɛ me target ne sɛ, wɔse Asante Akyem North Municipality no ɛbɛyɛ the cleanest city ɛwɔ Asante Region. Ɛno na yɛgu soɔ no. A wohwɛ ayi a, Agogo a, ɔpɛ sɛ ɛyɛ fɛ kyɛn region biara ɛwɔ anaa municipal anaa district biara ɛwɔ Asante Region ha no. Ɛno na yɛgu soɔ no, nti amanfoɔ nyinaa ɛntɛn yɛn akyi na biribiara ntumi nkɔ so. Yɛ Honourable, yɛda ase. Na ansa na megyae wo ama woakɔ no, ɔkaseɛ mu no wokyerɛɛ sɛ naawɔtwe biara no, wo area a wowɔ no, naawɔtwe biara no wo make sure sɛ bɔɔla a ɛwɔ hɔ nom no wobɛgyegye ne nyinaa akɔ akɔtɔ bi. Ɛno yɛ wo schedule a woayɛ anaasɛ ɛka mmerɛ a His Excellency John Dramani Mahama ahyɛ no? Ɔne ɔmampanin deɛ, ɔno ɔmpɛ fie ɛna ɔno wɔde strategy bi aba sɛ bɔɔla no koraa no yɛbɛfa a, yɛmfa no anadwo, because awia akɔ fefafa bɔɔla a ɛbɛtwintwa amanfoɔ ɛnan mu. Deɛ ɔmampanin kaeɛ no nso metee ɛtoo m'asom. Ɛna deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔyɛ assemblyman ɔho, ɔyɛ atra hɔ bɛyɛ sɛ mfie nan, obi bɛka sɛ ɔnyɛ hwee. Enti me nso ma devise strategy bi sɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ bɛka sɛ menyɛ hwee no deɛ ɛne naawɔtwe biara mɛyɛ adwuma, na wɔn aka sɛ assemblyman no nyɛ adwuma. Wodɔ o wopɛ dɛn? Menim sɛ next time koraa wobɛ transfer wo vote koraa aba abɛto bi ama me. Because adwuma no a meyɛ no ɛsom bo, because bɔɔl adeɛ sɛdeɛ obi ampɛ. Enti matu me ho asi hɔ sɛ naawɔtwe biara nyɛ hwee no koraa wobɛhu sɛ assemblyman no yɛ adwuma. Ɛno nti na meyɛ. Yɛn maame nso taa yɛn akyi. Ɛtɔ da a, ɔma yɛn grace, ɔma yɛn nose mask sɛ monkɔ na monkɔyɛ adwuma no. Enti no, eh, no bazawaya, biribi a ɛkɔ so. Nyame mmoa yɛn na yɛbɛtumi ayɛ adwuma no. Ahoɔden ne amanfoɔ mmoa na ɛhia. Eh, seesei deɛ new town, almost bɛyɛ 80% efie mu no yɛakɔva. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ ebia ɛbɛsi next year mu no na 100% no yɛatumi akɔva. Bɔɔla ho nsɛnsɛm no akɔ yie. Nti ɛno deɛ ɛyɛ me ara me initiative. Ɛna mpanimfoɔ nso taa m'akyi. Ɛne ɛda. Yɛbɛda wo ase. Me nso meda ase paa. Abusuafoɔ, yɛasan nso anya yɛ NSS president ɔne mefa no sɛ ne colleague ɛwɔ hanom sei. Ɔmo nso yɛne ɔmo ɛɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔmo kyerɛ sɛ ampa ɔmo resom ɔman Ghana. Ɔmo rebɔ ɔmo ho mmɔden na ɔmo nso deɛ ɔmo bɛtumi anaasɛ ɔmo afam deɛ bi a ɔmo bɛtumi ayɛ no wɔn nso ayɛ. Sɛdeɛ yɛn nyinaa nim clean up exercise a ɛrekɔ so no, ɔmo nso nhyehyɛeɛ bɛn, mmoa bɛn ɛna ɔmo de ba ɛbɛbɔ. Yɛhwɛ ndɔm a ɛwɔ hanom sei a, wɔn mu nyinaa ni. Anaasɛ wɔn ankasa na asacrifice sɛ nyimpa kakra yi a ɛwɔ ha yi wɔn bɛba na wɔn abɛbrɛ. Mpakyɛ mɛda wo ase paa ɛne akonya soronko a wode ama me. Ɛyɛ Honourable MC Honourable Sarah Amoako nnora na ɔto yɛn nkra sɛ ɛnnɛ dwumadie nwanwasoɔ bi bɛkɔ so wɔ Asante Akyem Agogo. na ɛho nso bɛhia sɛ ɛyɛ National Service foɔ nso yɛbɛka yɛn ho nyinaa abom na yɛatwe yɛn nkorɔfoɔ na yɛabɛtaa Honourable MC akyi. Wɔ National Service deɛ yɛn nyinaa yɛgye tom sɛ ɛyɛ ɔman som pa na yɛresom nti na ɛho bɛhia sɛ sɛ MC yɛne ne manfoɔ redi dwuma nwanwasoɔ sei wɔ Asante Akyem a yɛn nyinaa nso yɛabɛtaa akyire. Ntsi ndɛ moto mo enyi hwɛ sor hɔ a, yɛde yɛ bus bae kɔ convey yɛ nkorɔfoɔ no borɔno borɔno no mantam mantam na yɛde ɔmo nyinaa baa ɛhanom anɔpa tutuutu na yɛde bɛboa dwumadie no. Ok, yɛbɛda ase na eh, MSS foɔ deɛ nka mo dɔɔso. Wo ne wɔ executives anaa sɛ ɛmo nyinaa? Sisi a the national service no yɛwie. Ok, Nti na sɛ dodoɔ moyɛ no ara past. dodoɔ no ara wɔ fie. Nti yɛ a yɛwɔ ha sisi ara no yɛ Yɛyɛ volunteers, yɛ a yɛtu yɛn ho asi hɔ sɛ yɛbɛsan akɔ so asom ɔman no nti ɛno nti na wohu yɛn. But dodoɔ no ara nso adi kan a wɔne yɛn manfoɔ no reyɛ adwuma. Nti mo baeɛ mohwɛ sɛnea adwuma no si kɔ a, how is it? Oh, in fact the work is very awesome. Mehu sɛ mmabunu no a wɔwɔ borɔno mu wɔpɛ ahonidie Na MC nso ne yɛdi nkɔmmɔ no, wahyɛ yɛn bɔ sɛ ɔbɛma National Service foɔ yɛ assign post a yɛbɛtwerɛtwerɛ so drop no litter, post no bill de asi vantage point sɛdeɛ wɔn a wɔbɛtumi akenkan no, wɔdu hɔ no wɔbɛhu sɛ hanom yɛnto bɔɔla mfa ngu. Ok mepakyɛw ma me ne sister yi nkasa kakra. Yɛn nua baa fɛɛfɛ a ogyina me nkyɛn ɔno nso yɛ service personnel. Ɔma wie. Na nka mɛka sɛ nka ɔbae sɛnea osi tie deɛ mmaa no bebree wɔ hɔ a wɔse yɛmpɛ brɛ nanso no waba ɔpɔn sɛ wawie ne nyinaa no waba sɛ ɔba abɛboa. Mepɛ sɛ mebisa no sɛ dɛn na ɛhyɛ ne nkuran Ayɛ no nti wawie no wasan so aba sɛ ɔreba abɛboa. Yoo medase so ana. Ahondidie nkyerɛ sɛ wahyɛ ataareɛ na wayɛ hyɛpɛɛ na wonam o. Nti ɛwɔ sɛ wohwɛ sɛ wo mpɔtam mu ne wo fie nyinaa no woasiesie hɔ kama ansa na woapue wɔ anigye kwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'akyi wohu sɛ w'akyi nwura bi gu w'akyi. Ahaa ɛno nti na yɛtumi ahyɛ yɛn nkuran sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ dɛn ɛbɛboa ma dwumadie yi tumi kɔ nkan ma yɛn na kyerɛ sɛ kurom ha nyinaa yɛ fɛ ma yɛn na kyerɛ sɛ biribiara a yɛbɛtɔn anaasɛ biribiara a yɛbɛtɔ adi no yɛhu sɛ ɛho te a yɛbɛtumi adi a yareɛ biara nyɛ dɛn ɛnni mu. Okay, meda ase. Na mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Seidu Sakina. Seidu Sakina. Mpakyɛ yɛbɛda mo ase. Mummy, yɛn nyinaa nim sɛ ɛnɛ ɛyɛ clean up exercise, ɔman adwuma ɛna mo nyinaa mo yɛ. Nka mehwɛ baabi a mo mpanin mfie aduru a, obi koraa bi koraa nka ɔbɛhyɛ dɛm aka sɛ ɔno deɛ ɔhwɛ baabi a ne mpanin mfie aduru a, ɔntumi ɛmba mbɛyɛ adwuma nti ɔno deɛ ɔbɛda. Nanso no, moatumi asi mo mpampae aba de mo ankasa mo ho aba abɛhyɛ mu. Dɛn na ɛhyɛ mo nkuran nti a mode mo ho hyɛ saa dwumadie yi mu? Pakyɛw, deɛ ɛhyɛ yɛn nkuran ne sɛ, sɛ woyɛ Kristoni koraa a, ahonidie, ahonidie hia ma onipa Kristoni. Sɛ yɛka sɛ yɛkɔyɛ ɔman yi adwuma a, sɛ wosom Nyame pɛ a, ɛni sɛ woyi wo ho firi mu. Ɛfiri sɛ, efi no a ɛwɔ wɔta mu no. Ɛbɛtumi abɔ wo nua bi yareɛ ama ne nam so koraa ahwere ne nkwa. Enti yɛka sɛ yɛkɔyɛ ɔman adwuma a, ɛni sɛ sɛ wo yare nko a yɛyi yareɛ ɛyi owuo, na sɛ wo yare nko a ɛni sɛ oyi wo ho firi mu. Wobɛbɛboa ne yɛn nyinaa yɛ ɔman adwuma. Esiane sɛ sɛ wote fie na efie efi ado kɔɔ na wote mu reyɛ adwuma a, obiara ba a ommu. Na nea edi kan no nso no, mede aseda rema Yowura Mahama, ɔne ne MC a ɔwɔ hanom a ɔreboa ma dwumadie rekɔ so. Esiane sɛ yɛnyɛ wei nko ara na yɛabɛyɛ, yɛayɛ bi wɔ ɔboase hɔ, nneɛma a yɛyi firi hɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛboa ma kuro no te. Ebi koraa bɛyɛ kurom a ne nenam kurom a wɔsɛ a agogo mu kurom a ɛyɛ fɛ paa ɛso so efi wɔ kuro mu. Eti sɛ yɛka sɛ yɛyɛ ɔman adwuma a anka mɛsrɛ sɛ ɛnyɛ kwan yɛhwɛ nnipa wɔ ha yɛhwɛ paa wohwɛ kurom ha paa sɛ yɛagye ka yɛ anan so ɛyɛ sɛ mete radio ho mete sɛ ɛkan wɔn yɛ bi wɔn tutu wɔn fam wɔn yɛ adwuma no wieɛ no wɔn kɔɔ yɛ ansa na wɔn kɔto afa yɛ wɔn adwuma aha nso koraa no mahunu saa. Mahunu sɛ obiara na ne baabi. Yɛbaa yɛ koraa wɔn a wɔtwi moto, wɔn a wɔtwi frabea, wɔn nhu sɛ apolisifoɔ koraa gyina hɔ na wɔn nsa wɔn ho kɔ. Wostɔpo no a ɔhwɛ sɛ ɔbɛstɔpo na opolisi no gyina hɔ a ɔno ɔbɔ baneɛ abɔ yɛ adwuma. Wo wote moto so, wote frabea mu, woresan ho akɔ, woboa ɛnyɛ yɛ adwuma no. Enti mesrɛ amanfoɔ no sɛ Ɛfiri saa berɛ kɔ yi, yɛka sɛ yɛyɛ ɔman adwuma a, sɛ wo yare nko ara a, obiara nyini wo mfiri mu. Yɛn a yɛgyina ha yɛfiri Akosombo-Dwom, yɛwɔ Akosombo-Dwom ɛna yɛbaeɛ, Akosombo-Dwomfoɔ mmaa, yɛn nyinaa, ebi nso wɔ New Town, yɛn nyinaa ba deɛ yɛn ahoɔden, yɛnni ahoɔden, ebi nso wɔ Hwidiem, nanso kakra a yɛwɔ no, yɛpra kɔ a ne yɛasesa mu a ne yɛde agu wheelbarrow no mu na wɔde agu kaa no mu. Enti ahonidie deɛ ɛyɛ. Woyɛ Kristoni a, wonyɛ Kristoni o, ahonidie deɛ ɛhia ma nipa biara. Enti ɔman yi sɛ ɔmanpanin ahyɛ sɛ ahonidie yɛmfa nyɛ adwuma bosome biara a, obiara nyi ne ho mfiri mu na yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ahoɔden mmoa. Sɛ ɛnyɛ sɛ nka agoma yi kurakura yɛkyɛ mu aduasa na nka kuo baako pɛ baeɛ a, nka adwuma a yɛbɛyɛ koraa nka ɛnyɛ adwuma ketewa. Ɛso sɛ nnipa nam a, yɛpiapia mu mmaako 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 mmaako. Ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ no. Yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu. Biribi a yɛyɛ biara, yɛmfa yɛn ho nkyɛ mu, na yɛbɛnya akatua. Ɛnyɛ sɛ yɛkɔ asɔre kɔsom Nyame nko ara na akatua. Wɔn nyinaa, ɛho akatua wɔ hɔ ma yɛn. Yɛyɛ ɔman adwuma ase, me deɛ menkɔ. Ɔman no dea, ɔman no nkɔyɛ. Woboa, ɔman adeɛ ɛresɛe a, wɔsi me deɛ ɛsɛe a, aban no dea. Aban no deɛ yɛwɔ so dea, yɛn nyinaa yɛyɛ aban. Nti yɛmmoa aban no na dwumadi a wɔde asi ani sɛ bosome biara yɛnsiesie kurom no, yɛyɛ mmaa ne mmarima, yɛn dwamfoɔ mmaa deɛ yɛnnyɛ wɔn mfiri mu da. Da bi a mɛfrɛ obiara yɛbɛdi m'akyi. Obi wɔ asɛm foforɔ a wɔka? Na yɛsan aka sɛ yɛn nuanom a wɔtete baabi a gata kɛseɛ wɔ no, bɔɔla na wɔtoto gu gɔta no mu no, ɛnyɛ. Yɛreyɛ adwuma, ebi a toilet ne akyekyere, enti ne berɛ nkɔ ho nso, ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛyɛ. Yɛn papa yɛ wei so aka kyerɛ yɛn nua mmaanom a ɛtete gɔta no ho nyinaa sɛ obiara ma n'ani nna hɔ, sɛ obi firi baabi na ɔbɛto nwura gu gɔta mu no, ɔnyɛ ne ho siadeni na ɔnkye nipa no na mmerɛ kwan a ɔsɛ yɛde no fa so deɛ yɛde no fa soɔ. Ɛno ka ho ma yareɛ, ntontom, yɛnya yareɛ, cholera ne adeade nyinaa. Ɛno na ama owuo no adɔɔso bebree. M'ano asɛm a nso meka. Nti mo mpakyɛw ansa na mɛgyae ma moakɔ no, sɛdeɛ moabrɛ mo ho a moaba abɛyɛ adwuma yi, nti ɛnnɛ monam kuro na mohu sɛ obi ato bura de ato fam na wode w'ani ahu a, dɛn na wobɛyɛ? Deɛ mɛka akyerɛ no ara ne sɛ wɔmpagya mfiri hɔnom, mma wɔnto ngu ne ho, ɔno na ɛboa ma fi kɔ so wɔ ɔman yi mu. Abusuafoɔ yɛwɔ Mister Gizo ɛwɔ hɔ, ɔno na ɛyɛ headmaster ɛde ma MA ɛwɔ a ɛwɔ Hwidiem. Na sɛdeɛ dwumadie no si teɛ no, clean up exercise anaasɛ ɔman adwuma ɛkɔ so, ɔno nso aba abɛpue mu wɔ hanom. Nti ɔno nso yɛbɛgye n'adwenkyerɛ de afa dwumadie ɛkɔ so no ho ɛne sɛdeɛ wɔsi hu dwumadie no si fa. Nti master, yɛma wo kɔ aba Kesa meeting no so. Deɛ ɛdi kan no mɛkyia w'atiefoɔ na mabɔ mo aba so adwuma a modie. Na National Sanitation Day no yɛ adeɛ bi a ɔmampanin de aba. Na sɛ ɔde baeɛ no, anka ne kwan so no, nka ɛnyɛ politics. Ɛyɛ ahodidie nti na ɔde aba. Nti nka Saturday biara no, every month, first month of the Saturday no, na yɛayɛ. Nti Honourable MC nso de aba. Nti this one deɛ ɔde abɛhyɛ ɛnɛ Wednesday. But esiane sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ n'akyi dɔm nti, baabi a wowɔ biara ɛsɛ sɛ wogyae na woba. Nti wohwɛ a sukuufoɔ, adwumasuafoɔ ne ayifoɔ nyinaa de wɔn ho agye mu a wɔreboa ama Agogo ahodidie no akɔ so. Wohwɛ baabi a ɔtu so yie nso ɛnnɛ yi nso a, wohu sɛ ɔnyaa right place na ɛfaeɛ. Because sɛdeɛ ɛhanom wɔyɛ ha ne sɛdeɛ wɔsi fa yɛ fi fa ha no. Nti MC aba abɛyɛ adwuma wɔ ha ɛrekyerɛ wɔn sɛ sei na ɔpɛ sɛ ɛhanom yɛ. Nti fi nnɛ korɔ no sɛ ɔfiri ha kɔ na ɔba no bɛduru a na ɔhu sɛ me ara me MC mebaeɛ de me nsa bɛtoo fam kyerɛ mo deɛ monyɛ. Nti ɔba na sɛ efi bi wɔ ha biom deɛ a saa time no deɛ ɔpɛ sɛ ɔne obi ka biara ɔtumi ne no ka. Nti mehuu sɛ dwumadie a ɛrekɔ so no ɛyɛ ne kwan so ara no. Nti wobaeɛ no wohwɛ sɛdeɛ ahosiesie ne sɛdeɛ amanfoɔ, yɛ maamenom, yɛ papanom, yɛ nua mmarima ne yɛ nua mmaa no si de wɔn ho ahyɛ dwumadie no mu a wɔreyɛ no a, w'ani gye ho? Ɛɛ, m'ani agye ho wɔ dwumadie a wɔdie sɛdeɛ obiara de ne ho ahyɛ mu. Medi kan kaa sɛ mebaeɛ a, mehu sɛ sukuufoɔ, adwumasuafoɔ, awofoɔ ne mpanimfoɔ nyinaa de wɔn ho agye mu. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ mmaa, wohu sɛ MC yɛ ɔbaa, nti mmaa deɛ ahonidie ne ayi deɛ ɛyɛ wɔn dea. Nti wohu sɛ mmaa nyinaa afa praeɛ, afa nneɛma a wɔn nyinaa de yɛ adwuma de aboa wɔn nuabaa no. Nti ɛyɛ ade pa na ɔmampanin de aba. Nanso MC nso, mmerɛ nso ma no nto mu da. Tɛm bi a ɛbɛduru biara no, wɔyɛ. Yɛn nso yɛwɔ hɔ. Menka sɛ bi a me headmaster, mewɔ sukuu nti memma mɛyɛ bi. Ɛsɛ sɛ me nso mede me kakrawa a mɛtumi de aboa ba. Baabi a me sukuu no wɔ no koraa no kwan, wanyɛ saa anka meba anka mede m'asukuufoɔ nyinaa di m'akyi baeɛ. But menim sɛ mmerɛ pa no ɔde bɛdu yɛn nso yɛ hɔ. Ɛduru yɛn hɔ nso a, me nso me ne m'asukuufoɔ a ɛwɔ hɔ ne m'atikyafoɔ nyinaa yɛde yɛn nsa bɛtom na yɛayɛ bi de aboa no. Meda mpakyɛ afotuo bɛn na wode bɛma ahwɛfo ɛɛ yɛn nuanom temammufoɔ sɛ ɛɛ clean up exercise a ɛrekɔ so yi a obiara ba bɛsa n'adaagye a wɔreyɛ ɛkyena bi na wokɔhu sɛ area yɛ wei obi adampe adeɛ de ato hɔ nom ano asɛm bɛn afotuo bɛn Ah, deɛ ɛdi kan mede ma yɛ afotuo di kan yɛ tɛm bi ase yɛyɛ clean up exercise no wɔ community bi mu a na wɔn tete fie Ɛnyɛ sɛ MC ne n'akyidifoɔ no nko ara na ɛmɛyɛ adwuma no, ɛno yɛ adeɛ a ɛmmoa yɛn. Yɛbaeɛ nka wohu baabi a yɛstarte firii, ahemfie soro hɔ, ɛna nka obi a wowie ɛnyɛ ɛhɔ borɔnomuofoɔ, ɛna wɔn a wɔte kwan no ho no ara pɛ sɛ wɔboa yɛn a, nka adwuma no koraa nka yɛawie. Nti afotuo a ɛwɔ mu no ɛdi kan ne sɛ, sɛ yɛduru obi a ɔno so sɛ yɛbɛyɛ a, baabi a wohyɛ biara pue bra na yɛn a yɛbɛboa wɔn abo no, yɛbɛboa mo na yɛnyi hɔ no mfiri hɔ. Afei nso, wo wo ɛɛ woyɛ fi na wahwɛ baabi de ato. Ebetumi kura mpo a, wokura baage a woyɛ fi anka fa hyɛ mu. Woduru baabi a sɛ wo ɛɛ wodampe a na anka wode agu na anka ma agogo anuonyam aba agogo. Deɛ ɛdi nkan no, meyɛ Inspector Daniel San, ɛyɛ a mewɔ Asante Asante Akyem Agogo poli police station. Meyɛ member of the Municipal Assembly Task Force. Yeah, ɛfa sɛ sɛdeɛ enim no, ɔmanpanin ne n'aban ɛde national sanitation exercise asan aba bio ɛna yɛafɔme ɔmo yɛafɔme municipal task force nti me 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 nso meyɛ member member. Clean up exercise nyinaa aba sɛ mo ba bɛbɔ. Saa pɛpɛɛpɛ, saa na ɛteɛ. Yɛn nyinaa, sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no, yɛn nyinaa yɛyɛ obi bɛka sɛ we are all stakeholders. Yɛn nyinaa yɛka aman ɛɛ ɛɛ yɛn mpɔtam ha, ɛba sɛ ɛɛ yɛn mpɔtam ha mpuntuo a, yɛn nyinaa yɛka ho bi. Yɛ a yɛboa sɛ ɛɛ yɛ yɛ mpɔtam ha ɛmu bɛte na ɔman ɔmanpanyin ne aban no atumi ka sɛ mpɔtam ha mpɔtam mpɔtam bɛteɛ no, Asante Akyem North nso ɛno nso nso ɛbɛteɛ. Sɛdeɛ wohu no yɛne ɛɛ all the security ɛyi a ɛwɔ ɛwɔ municipal no mu nyinaa yɛaka abom yɛ a yɛne yɛne assembly no ɛyɛ saa dwumadie no. Mepakyɛw ma mebisa wo, nti mobaeɛ no banbɔ mu nsɛm wɔ dwumadi no ase no na ɛte sɛn? Aha, ɛɛ, sɛ, ɛɛ, sɛ wo, yɛhyɛɛ dwumadie no ase no, wei na ɛtɔ so mmiɛnsa. Na ɛdi nkan no, yɛkɔyɛɛ wɔ, yɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no, yɛkɔtatee wɔ Ɛboase ɛɛ electoral area. Secondly, yɛkɔɔ, yɛfrɛ no sɛ, ɛɛ, New, ɛɛ, New Town electoral area. Nti, ɛkɔbaa sɛ na ɛɛ bammɔ mu ɛyɛ, bammɔ, yɛnyaa bammɔ mu haw kakra. Nti, ɛfiri hɔ no na yɛyɛɛ nsa ɛteɛ deɛ a, Ɛfiri hɔ, ɛfiri yɛrekɔ anim no, yɛde bammɔfoɔ no nyinaa bɛka ho na wɔabɛboa yɛn wɔ bammɔ mu. Na mɛka sɛ wɔbaeɛ no, asɔre paa, wɔn mmɔdenbɔ ne deɛ wɔde bɛka dwumadie no ho no ama dwumadie no akɔ yie paa, akɔ yie paa. Okay, ma membisa wei. Nti no, um, wohwɛ a, mebae mahu security personnel bebree. Mɛnka ntorɔ koraa no, wɔbɛtumi adu bɛyɛ 20 plus anaasɛ ɛhɔ no nti wobɛtumi ama yɛ rough estimate total number of security personnel a ɛtumi ba dwumadie no ase no. Sɛdeɛ woka no mentumi mma wo figure seesei ase bi a na sɛdeɛ wohu no. Yɛ yɛ dodoɔ no ara wɔ ha paa yɛ a sɛdeɛ woka no te sɛ aduro aduro aduasa ɛkɔ aduanan deɛ mfa sɛ yɛbɛtumi yɛbɛtumi adu. Okay, o sɛ nipa ho adwuma na yɛn nyinaa yɛyɛ nipa ho adwuma nso ɛtɔ dɛ yɛ ana ɛɛ ɛyɛ kakra nti mo baa yɛ bi a mo nsuase wɔ bi ɛma wɔamfa ne bi ama mo anaa wɔtwitwa mo so challenges bi saa ɛkɔ so wɔ. Ɛnyɛ dɛn a nipa ho adwuma sɛdeɛ ɔka yɛ no woyɛ nipa ho adwuma deɛ ɛnyɛ dɛn a akwansideɛ kakra bɛba mu nso yɛka sɛ yɛ kɛseɛ mu no deɛ yɛanhyɛ dɛn nhyia akwansideɛ a ɛboro yɛ so. Ɛnyɛ dɛn a baako mmienu bi ɛtɔ mmerɛ bi a sɛdeɛ nka wopɛ sɛ adeɛ no kɔ no ebi a na ankɔ ne saa, but nyɛ adeɛ a ɛboro yɛ so saa, nyɛ adeɛ a ɛboro yɛ so saa. Yɛamfa nsɛ buroni bɛka sɛ we had everything under control, we had everything under control. Okay, nti ɛnɛ dwumadie a ɛkɔɔ so no, sɛdeɛ ɔmode ahoboa gu akwan mu ama aha eti ayɛ ka, mo ani gye ho sɛdeɛ na mo expectations ti sɛ nka ha ebetumi ayɛ clean ɛbɛda hɔ nom saa na mo si hu nana? Saa pɛpɛɛpɛ, sɛdeɛ akɔ naa no ɛsɔ ani ara kama, na sɛdeɛ mpanimfoɔ da bia mpanimfoɔ ka no, yɛbɔ yɛ yɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ yɛrekɔ animu no yɛ yɛrekɔ yɛkɔ animu no ɛbɛkɔ animu akyɛn sɛdeɛ yɛhu no. Na wohwɛ sɛdeɛ ɛne ɛfiri sɛdeɛ yɛhyɛ aseɛ ne yɛahoboa ɛne deɛ ɔno bɛka sɛ expectation yɛsusuie mu no deɛ na yɛ expect ne deɛ yɛtumi achieve kakraa fine dodoɔ naa memfa menka no saa sɛ yɛtumi dodoɔ akɔ anim dodoɔ naa sɛdeɛ yɛ na yɛrehwehwɛ no. Na yɛbɔ yɛbɛkɔ so asrɛ temamufoɔ no ne Asante Akyemfoɔ sɛ sɛdeɛ ɔmo yɛɛ no yɛni asɔ, ɔmo nkɔ so ɛnyɛ na ada ɛbɛ foforɔ no yɛba ɔmo nkyɛn a ɔmo nyɛma ne nso ani ɛnsene ɛnɛ deɛ. Okay, ansa na megyae amoamakɔ no, is there any challenge a mo face a mobɛhia assistance afiri aban, MP anaasɛ MC? Yɛho sɛ ɔmo yɛ ɔmo afɛ mu deɛ, me ankasa na mede kan kaeɛ no, meyɛ member of the com ɛɛ ɛɛ task force committee yɛ a ɛɛ ɛbrɛ ne ɛbrɛ no yɛhyia wɔ assembly ɛte ɛtoatoa adwene sɛdeɛ ɛbɛtumi akɔ anim. Nea deɛ yɛdi kan yɛyɛ no nyinaa no, yɛhyia yɛhyiaayɛ ɛde nsɛm sisi yɛn ani ɛna yɛhu sɛ yɛhu akwansideɛ a yɛnyaayɛ ɛne sɛdeɛ ɛkɔɔ yie ɛne yɛkɔ so. Yɛsrɛ sɛ ɛfiri saa berɛ yi kɔ yi ɛda so deɛ a yɛwie deɛ a yɛawie no, yɛbɛsa akɔhyia. Yɛhyia a, akwansideɛ a ɛbaa mu ɛne nhyehyɛeɛ a ɛne nhyehyɛeɛ a ɛsɛ sɛ yɛde gu akwan yɛho sɛ ɔmo yɛ ɔmo afɛ mu deɛ, yɛbɛsrɛ no sɛ wɔn a wɔka bi ɛwɔ mu na yɛ nananom assembly members ɛne obi biara a ɛmfa no sɛ ɔka bi a ɛwɔ mu yɛ a obetumi de ne nimdeɛ anaasɛ n'ahoɔden biara bɛboa yɛn. We are our doors are open for whatever communication. Deɛ ɛtɔ ɛ sɛ wei na yɛyɛɛyɛ no, yɛbɔ yɛn ho mmɔden ɛne ɛbɔ ho dawuro ma nipa dodoɔ naa ɛte ɛteeɛ nti ɛna boa yɛ a mmaa ehu sɛdeɛ ɛsi ɛkɔ anim ɛsene deɛ edi kan ɛyɛɛyɛ no. Yɛkɔ so srɛ mo mediafoɔ, mommɔ mommoa yɛn, mommɔ ho dawuro ma yɛn sɛ yɛba mo nkyɛn a yɛba mo apono ano a na sɛ yɛbɛsrɛ mo a, mommoa yɛn na mommɔ ho dawuro, ɛfiri sɛ sɛ ɛtɔ nipa aso mu a na nipa ho hia sɛ wɔde ne ho gye dwumadie no mu a ɛbɛboa ma akɔ anim a ɛmfa no sɛ bosome a ɛdi yɛn anim yi nso yɛbɛba abɛyɛ. Afei ne yɛde ɛho deɛ yɛayɛ ne ho report yɛkɔ akɔ yɛbɛ akɔto committee n'anim na yɛbɔɔbɔɔ ho akwansideɛ a yɛnyaayɛ ɛne sɛdeɛ ɛkɔɔyɛ na yɛakɔ booboo ho, na afei efiri yɛhu ɛkwan a yɛde deɛ ɛdi anim yɛ a yɛ bosome December deɛ yi, ɛkwan a yɛde bɛfa so a ɛbɛkɔ yie. Okay, Bakyɛ, yɛbɛda mo ase. Yɛn nso yɛda mo ase paa, yɛda mo ase. Security personnel a wɔn ba ha bɛboa ma dwumadie yi kɔɔ so. Mewɔ immigration officers wɔ ha, police officers wɔ ha, firefoɔ wɔ ha, national service foɔ nso wɔ ha, edwomfoɔ mmaa, assembly members, constituency executives, MP ɛne ne nkurɔfoɔ nso wɔ ha. Menka hwan na menya hwan? Awugu State foɔ nso aba abɛboa. Ɛnnɛ dwumadie yi ayɛ fɛ na ayɛ krabɛhwɛ, enti mefa saa akwannya wei so ada mo nyinaa mo ase. Obi biara a ɔbaa ha bɛboa ma dwumadie yi kɔɔ so no, meda mo ase. Mɛsrɛ sɛ baabi a yɛasiesie yi nso, momma yɛnhwɛ na yɛnni ɛhɔ ni. Ɛnnɛ a yɛaba ha yi, yɛnsan mma ha bio. Mo a mote gutter ho, mɛsrɛ mo sɛ mo ara monyɛ mo ho watchman. Sɛ mohu sɛ obi de nwura rebɛgu gutter mu a, nipa korɔ no, monkye no. Montwerɛ ne din, momfa no nkɔ police station anaa momfa no mmra assembly hɔ. Yɛbɛma mmara no ne no adi. Enti mɛsrɛ mo sɛ momma yɛn nyinaa yɛnyɛ yɛn ho watchman sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahonidie a His Excellency John Dramani Mahama ɔrepɛ no, ɛbɛkɔ so. Asante Akyem North, yɛpɛ sɛ ahonidie mu, yɛfa Ashanti Region, yɛn na yɛbɛdi kan. Nti mɛsrɛ mo sɛ aberɛ biara a mɛto nsa afrɛ mo no, mode ahokeka ne ɔpɛ pa ba abɛboa na yɛadi dwumadie yi na akɔ so. Meda mo nyinaa mo ase.